Ashafo Yamamunyana Aqua Baba NYANSAPO Kasafidi eso anasa television eso Sabre de yawo nanado for ahimfi ye otumfo Asamponhene na ahimfi na ye wona de tiene Obaapanin na Afia Hemaa wadan to ho na nananom atansia yade da Obaapanin a ye ne doti ye na ye wadai na dofo ne ajanfo ebehwe na ni achi esu eja no kwan na Afia Hemaa ne ma wo mo ebi ne bafo Kantankrakye otumfo Kyeame na nana owusu kokko eye otumfo Asamponhene na jeni mboaten ene otumfo Asamponhene enso asopoku agyeman omo na ende sabre nana matase a yaye abrowatia dotiye na Afia Hemaa ba pa kukrodo ne otese na oye ekosimpi asare nana okukuru diodu Asompontwe krakete krape abeda wuro okukuru diodu no Obaapa otese Fanta from omenosono de otese okwa asaf kokun kwaku safoje ne safwa egu ne safwa so emle kakra ni ena Obaapanin ekra na busua ne ma so okọ enaso aba otena kadro Obaapanin ena na de na kabobo nyine bi ati akanui ne senti nananu yo madwen sene sade ne ebedin ayawo owotirimo odene owoyem onyono owo ma yempanyina sa abawu ne senti sakwan atua osusuboma wotese ne nkobomu ane na afọ kwa adaja ene de na Afia Hemaa waje mu o wa ma enchemfuna bo o masi wade kan ma odiom ene na Afia Hemaa na kana no tum pru te said oba transfer so wan kasa dai eno sekete wako senti ama enibraba ne senti bafo osakwam otumfo Kantankrakye so o ma adamrefa na osu kokko otumfo Asamponhene ma adamrefa na jene mboaten amoma hene ma adamrefa enso aso poku agyeman otumfo Kyeame ma adamrefa Kyeame poku ma adamrefa na Afia Hemaa wadi kan ya die kochu braketi
2 million. Nana, on a this year. Half our would be more. The 2 government pound, let's see him for here. Let's see him for here. We are seeing Kakabi. It's a gas who will get the airborne. What did you hear? But a man may have a Jada. Also, can send 5 million opinion at this year. The petty and the center that you're going to come on. Not this year, and I didn't know I faith. And yeah, or he about Champagne. Or Siniswa and a dapper way from me. Or he about Zebu. Also, going to shop with you. Long to man. The double, the center, the Betia. So, what you get back home from? Or Siniswa, or not a baby. Or little yellow buyer, said the Ocean. And I am fancy. That's your good answer. The Bible says, I don't know what happened to me. The Jama, who crow, Sabi, I walk and I say, go forward. And it's a sense that I say, Orama, almost in the assembly. Also, Mama, I make a compare that for me. So now, Papa, I want to manage somebody just before it was so good to my poor. Live so that almost said there, Opetia. Omusa Sara, Diana Sinsuta, and this year so I will put myself for also a poor Omutu, Omusentia, Opetia, Omusa Sara, and this year war Asintuta, and the food, once year Sunday Muslim. But Alma, Java, Asamponhene,
ama ba ifo ina atiase kube data no atabiso ana ma ba ya ma ba ifo ba ila so sabi o ma me pe pe na fa hima sabi bru sabi ana Asamponhene ta kunya so ko mu ina bo mu ya mu ya ba o se no ma ba ko ma to ma ko sa o ko da mutu ba apo mienu o sa kantu o duku o se tiade o patia o ka ba kai ma ko he o ni da ba no la ko bi sa ni ni la na kai ma se ba ko sa pa me ene o no ba wa ka fo mi la ba wa ko ma ko sa o ba ni tuma apo patia se tiade start sada ora heba na ko bin to do what time o se no o mo soko eba na bo su piesie te de o se no o so se bi na de ni na ma me na ko no o ti ma ko sa de sa o ba en tu apo the same dia ni betia duku start sada no ja na kwa no the flowers sabi o de ja na kwa no
Somebody here Cassa, she has a Kyeame, 2 for Kyeame pay. 1 for Kyeame, 2 for Kantankrakye, 2 for Asamponhene, no smoke. Now more my hene, I command the sea. None of my from Kyeame, Semo grew, it will be my infant, even in an fancy. And once I'm up, I said, I want to so hard. It's not a drama. I hear you come for. And so for a dream of time. It's a nipper who could I know a name. A man or a vegetable. And I know you. Man, a wine of one. Yet, a man I didn't be for so. Jam about for sale by me with different war. How for sale by me. Or here and a bravo. The man you brought on Hemaa, an extra man. How for sale by me. They know. When she and Homa, 2 for Asamponhene and no support. I'm a for Sierra Woman. 2 for Asamponhene, Snabadi. Sana Mijinadema, any idea in a Naya Bronoma, Ukunu. I a friend of Napati, and who can we? Asamponhene Kyeame, no one in the airport, Afia Hemaa, Asamponhene Apple, Course and Pamasa. Also, they are from Memory, Amayama, also the team. Send the Kyeame board with the new road to watch you, maybe I say a money once. A good son of pay, Yabaya say a manapota. You are said by at a child, Futonia was saying, parody, and never hear an Afia Hemaa or Potempi. The Asamponhene and the airport, that was so for the air and the Dahu. Java Mania was over there for Kukomi and San, from China Hamilton and morning. And I'm a mother why to your from work your name. You open a nominated son, Nanny Brabba. The Mark Buddha, me and someone, it's not an Mapunya soul. Afia Hemaa who yet in some for now. Sasabiana, the one super, who go out with your furniture and a pensani, but Marcosi. And the answer, so another money for we for pen. You do it when that's what it's messy and Afia Hemaa dying. And you came here with a snap at Akan. Afia Hemaa dying, what dear? Why you want any near Bema so then I said to also, Asantehene. We are banning Pamania was one at the home. In the sense of the snap at Akan, Momia was sick, Santamine, Yera, Asantehene. So me and you were a you saw such a good young can to set a bio anymore, but that. Any I catch us more by a power and one of my mama. The baby was your best and jumping with it too. Then so, see a yabo, then come a jump for us, it just dream. You will able to have business. And I'm money by a door about penny weight, just think you're petty and eating. There's some money about Sabiani again, Kabafe, a millionaire. Says so, and I'm much more for any Ahiniana. A man may just a moment at Yaniniano pay. A Biani Betty and Todd of Rosansa to Mediba. Yet, you brought a casino. Mommy and Pento of Kumaye, and tell of Mommy and Fat Sabby, a city, and according to be account. Mommy and Famra such many but kind of way. One say and some food for your son. Young fire and said you need a crown and near for your Montete. Yet that's some fierce here, Chilean protected you about penny.
Afia Hemaa was Hemaa protected okoda o na twem ye besi de wo me anwe no kwa nya protest for ko ni na chi enu we no chi ye wie ya so wa da e kura sumi ya ne ekete na na madam me bru e ko be ko ye kura ye sumi ya ne ekete amane e kwa so ahine ni mo na e ko no ahine ye na da ho no ahine ni Afia Hemaa ne kete e dia kan fo kete ene nam se de ye na ye ni mo no amane e kwa so ya tutunase se no kwasem so Obaapanin ahwene na e kwasem masare na Afia Hemaa se de trem ye nkunchina no danya mai de atu su mi kase maame onso musemboni a opani nkunchina ya tu su mi o ya do katana na amasawa atwmani ba na afodo na yere na amasawa obamu ba ni papo ene na Afia Hemaa wo kuri maame amasawa e ko baba na mo wode ne su mi na Mama na sase na mama ba bintra na mo mudi ka na mo di otina ba bo le kata da so ya woni pa makata na nso ni ba wi da bo se futuro ni atete Afia Hemaa kwa da bo se le kata na da so ne kan ni be ko ye bomo ye bro ni best friend ye bro ni kasa e dam be shita hodo le Afia Hemaa wonso ba kwa wonso ko wa da bia na bo so mi nsia o twa wo chi bra ko fro be mampa e se fota se na usu ko na no chimye tio na usu ko be jina kwa ntimfie tete mai enu achi na amasewa oso pa de so abegina wo bana mo me yamo se na Afia Hemaa ye hia no to asama adu okronti e kwa ye ma na ma me no mo amudi ka kwa matete ne wo be hia mo de hia man ba bi so de ado so anu ye wi ye buta ye nsam ye ntoma ene ye dabo nya agrokra ye ntoma ne ye dabo eto aso ene ya hweni ye ntoma ne ye dabo ne ya hweni kente mu fatia fata nkroma na ko be Afia Hemaa ne hona mugia esese be bro henna etse mo nyina yere na ekọ fati ya da chire de die ni mo so ni owo ni atade atu enyansa ya bro ni afempa de na esa onyansa ni o kan fi sem tere do no to be sem mo abonte no de Asamponhene ne kwa abonte maame ye wo sikatu eshem o de hye mo su asoba yere do to ahene pa pro pe ni ma kasa de binyira kromofon power esebo foni enyansa wo wata ban so ni nyina da ayan tumawidi ya dia nantie nano kromofon power echi enso amuno da ha ina da o hina fo century ayan tuma celebrate eno so da bi ni ina meye ya dia se no kwase abotire wodi ya de cha yem fan ko bi ni sa ni Hemaa ye chi mo me anye Afia Hemaa kwa sama o chira de srako ne da mo ni bidi ni Afia bosia ne nipa etwa na ma wonu wonu fota kra te sa akobota kra etwa na no edi nsemu no na hwene na danche no yese bofotuo ene bidi ensomoja afibi esan na yedenie na Afia Hemaa na akodi senie odo ma no na no no fie ne peja hwani o so mo se de yo ifiku kasia o akokasia ya mo bo so ya kaso mo koni pa apemo safo ye ko apemo so ade enso ye hwani asenso eno we no fie ntakra e fie safo abu mame na wona so abra predo na so peti asempa ma ne mu mani na nto won so so peti asempo so ma ne mra awo na so peti ade ase ade ne fa asempa mafie Afia kwa wo koi so watch mani ba o we dia tsa abo akrante ye de o ya ade aye chi na o sipi sita ma mo asem ntwem ma mo yele nya asem de awo ko takra de to mo taso na sene jam ma ko takra me no ba bia so mo ba bi nya ba ko nyini se okuna de o me nyina anya ko na tia se na ye fundo so o me nyina o mo yele mo ka mo ja ma so de dugu ni nyina da e dia agogo e de se ahwe ne ya ho ane wo no de ko ye wi ye bete se me handkerchiefs ane bi de so moja se me nya de nyina num se ni sio enya se se nya kawe e me handkerchief cha pa Afia Hemaa wa chine danso atwmani ba woni mo danso na wa chine danso amen onye ba ye nyina wonso ma ne kete bese na so danso chine di pa mo sadie ne handkerchief se ye na Afia Hemaa ye de be cha dom krokro bi esum nya ma anko wonso mo se si eso na nke echi nke ensu wonso no bi wa abrochire ye twapo ye ja ko si broni sika ne ahota sika nyina ho ese ye be si opo na wanchima nke nya mpinchina na awade asase de ye ntu ne fom awade nyansa afi wo suru bosu munya awade na agba abosire na ba otiri mu de ma ye frate nkan ne ode na Afia Hemaa obi wudu tete mana ne ma agye nsem fa nyina so wanchim da obi tia na obonyine so aye nsem no da wo ntompa wo sire bonyina hwe ye na wo do ma bonyine so mabi da no ne asempa
e ko ba na Afia Hemaa wo do nyina wo jana ma ho akodia yes se bo nyine se ye ntwa bo nyine mpo na Afia Hemaa wo ma ho ye fra nya na bo nyine wo ha ho ko se Afia Hemaa bebrebe ye bo na ko wo pata e mo ma me wo ni ma wo ton so mo se ta yi nya wo pa wo wo ye da e bi echi nanti e hanke di be so no e wie ye guta ye nsem ye roots and as a flower ye di kind and so for the couple ade e me fanie obi e betimi ene de na so se da bi da na Afia Hemaa pra ye wade o ka che ye se me made o mu ye me nsem bia me ka che ma me se e fem pade me bosulo to yo ba o be ma na wa me de hia unu se ba ka ni pa ni de tire e ba se e ma ne me nyina ka bom se ma no pentiti we de che we amasa ye pe hu se he akose e kan ya no masa e nyina ye no ko Afia wa gire wo do no wa ya de o ma mo so tete enti o ma fa won tete ye ama ma nzenti wo no se wo gire ta edi so pa ho na me sie wo no rate edi kan na sa flower edi kan no so for ni na ye ko se ya se ye drum kwante ko haba na ha ma be process ye wo pro no ade ye pra ye se no wo gire tutu sen afa so ya da fa bu enum na se na broda oni pa dua nyina be pro ye to so bi enu so for bu so afo se da bi e hwe ni pa ye ko na wade aye tete no ana no so ko fe ma wade abisa san wako Afia Hemaa wa kire busa de na abisa pa de abisa ko no woni enye pro ko nyina na de gu apro no akoko so bi di na de se bi nya ado ko wade bi so no se pro ko bi ne na Afia Hemaa o ka we na Afia Hemaa o do ne so mu nyina na so Hemaa ba ma yu bra don te Hemaa e bra o hene ba fo Kantankrakye o tu fo Kyeame o fra o be se ho na kani na me ni woni ko ye no wade me busu ya wa nye ni fitiba sent woni no se do ma yu gro ade hye se e duru ade e no kwa e nyina ni se kan fo ma ma hye woni e buta ne nsem ne ntoma ne snap amane ya kwa so se na Afia Hemaa wade ne yo yo wade ne berebre o kane nso ma no ko nyina ho I want to know 7 asaro sent na achira ma na busu ya fo buta ntoma ba ko ye tu o hene achira ma ne se dua du ne ba woni ma wade ba fo Kantankrakye woni no so se ma woni awon Ese we bru sete bia wuni ni na obi die frɛ na sɛ bia anyato due no wɔ je afɛsi o ma ne nko ye snap ko so ye nam slippers e de chire ye nye fɛ na Afia Hemaa ko obuta ne nsam ne candle ene ne matches tap out matches ya kyɛ ne match attraction to ko matches e wo bi de na abrɛs e wa ma prempa mi na me ko wo do ma hyɛ me sa roto ko masis ka to wo sika ena de ye dum obi be fa me osike e wona wo ko awe ne me na sabi e dia bosia na beto na ma baka yi na so ma si ho sa so mu si o mu ni ko fa yin si bi ene ma hu santi o ka chana busia sa mo ba dia mo ma na papa ne ye ne e adi e busia no so adi o mu te kan do no matches sa ba fo Kantankrakye wo no wi aho e ya ebija Asamponhene na to so de tweja bo na ko wo ko Obaapanin yi ne kwa e so ma Asamponhene yi na tenta bone ne takra hu titru na mo ma hene e do ma be ko to sabe nya ado asase a hweso so e be ya Asamponhene bra woni ko da ho obo fo so mu se na mo country wo ye powder ne ye ji ye sanso kuta yensu ye pepsodent ne ye brush she ensu a wodo ne ne ma ye be shit dem ye spray welo ni nyina bi gum o hene chema o ma yi gwa don ten ma woni jai woni no wasese ha fa Kantankrakye je woni be shewu ye nuna asenya wade nyina nya ko defidue ko ma wade estafate bi no o mi nanye ambassador bra o ko afa ko gudu obesu wonye bi dia fa no ho no pa wi ne ne mu sampa ahine ni mu na eba deyim efikimu abena wa ya de papa ne ya abena chema wa ya de na ye ma wi ye okuta ne nsem wose na ase to tiakra wo ma so ne se so nua ba kwa okuta bro ne wo ma ye nyinsa na ka echi do do no pon se na mpase tese mo hina na wa no won fan se tete mo hina na ase se ne yire na onti aso no pa wi ne ne kete ye ne se ya hwewe Afia Hemaa sie no tai hweduam ye kuta ya hwewe ye parties bia ne the prize o hina ye na kunu nyo den waka che woni no sa wadi ababa papa wadi mo so so woni nya ye prize ye bia ne the parties ye double ahodo na mo ne mo nyanto double ne ba ko stones and abusuano se ye kwa the stones is na che na abusuano se fancy na se fan boniti dada de duko so e fa ne nyina mo na raka no ko batetu etwato echi no ye kuta ashe woni mo nyampa woni no wasi kuta kente entepia to ma punto so ye sramo e bisa na Afia wona so kente we de Afia ko o here che ma de busu afo se
Se Lucy Guanso, you can't take it. If I'm one of someone say, or by Genoa went to what I was saying. A really dick. Now don't tell you, why you grow at this a branch of and down so a very FA. I'm hearing those who be the one. What an idea top or dear to her. And you are the bottom of the FA in Massapo. A Luciano say, and no, and then you have some dead you, Nakoda. Chema, oh no, I Chema, this your one soon be so as well. So Baba, you as a pa, Yana woman, but I Chema, didn't tell. I would mind you. Bama Sukuta, or the international. The that one, Nachama, Lemma. Chema one ma Bafo Kantankrakye obi fo obi die yi na Chema de no e ba won sama wode na so Bafo se kwa no esan so a wo biti won no Chema o kan ma o do no e do ne ma wo de ne ma ho tuma ko fra se wo tuma fra wo ne ma da bua no ti kula na se awade pa wa o ma mi Obaapanin Akan Asante Films aware Obaapanin Akan ne ohina na amasewa no aware no etoba ko ne free mu any man here na wada we man here
Otiedu Santiago. Not Otiedu Santiago. A man of school. Oko school Kodru Primary 4. Na Ojaye. Dan so na mami tumi kai shre Asante. Mami abai wano. One the papa Pamela was say what's not cry. Sabrano na openi Pamela was say ya kapinte juma. Mami snan cry kaprano. Osan ba ne mami was say the tones ma must US. Mami running penny fears for ne papa ne na ne wafa say na na pablo so dikai tese mo te ware and that's the mami Afia Hemaa ya homrasie ndi ya ponti ne wafa ohine ka mensa bonsu Kyeame when they did it pro man was asking what happened now the Kyeame the Hemaa Asantehene Yekase Bahudu it's for the which Mami and met to so height of Omua and nine immense here. You know that free moon, you be a prayer for, and I have led to. Mammy, if you have or my maid must from Obaapanin Central Market, if I can see my US, or they can train it Akan Twi Ghallywood. Sabrina na only the wafa, and then the mammy, and then the map. Didn't you man you? I put your 2 4 or 2 hours to you, Asantehene, and what I would have for 1 lantern, and the next thing I can feel for OI88 was Ashanti town. And now, Mammy, I do my own and then you're watching one see no offer. Or never makes someone behind me, some man has also from, or I have for that year swap back, so we are Coco. Mammy, if you have you are paying. Mame born no more than what we do. The beer ordinary Sabbath song na ye. Prayer mame if you have mame. I am a primo. Ojai prayer no ma for and I assigned that fear that's not no for him and AT103. Kyeame for sharing ma. And then unknown. Now we have Hemaa, the Christian Maka, our family of the stone in Yagro. Now, of what better me a sorry at the work at the Chrono. Now, my free mono, or you are not listening, of that past sorry war, Wrestling Methodist, everywhere, or the whole dog. Christ Little Band, any Sunday Bible class, Nana Otimu Akusi Ye. Mammy Namsapa is so the Yame Ye. Mammy, if your batham, no Corrica, anything, or Mammy, into Siaka, no beer of another. Oceano near Papa. Sanemamu Biara,
Afia from Soa or Desia and Fata, the Demano, Mami Afia, your Bata, or Tonica, or Pierre of the Lana or Chicago food. And I'm saying, buy more than plenty. Here are going to change for Jericho. Now, you're in free down. I didn't hear my neighbor when you said, now, and what does it feel? I see you any one night, the carbo, the man who sang a ball. A Muslim Biara, the near Futsio, and NYANSAPO Biara, Obaapanin chain. Asante, or what one of Muslim in Kyeame are not any other from me, no press. But the man is sick. Since you are one by Obaapanin, and then Hemaa, dear no, or dear Busian couple, see and so not a year what I get. The Diana make us say, divided before. United we stand. Akan Twi Ghallywood say, prior way we bakwa ebu ukapoma ejina. Asante Films mami nesiye embo bibiche opinions aya no kani kami apostwa. Na left ya hit apo the one Aquatia branch. Mafia way I have to say, Nema, Nadofina, I since Asantehene, why all? They're all. And then they see me, Abibirem, and then for you. And to say the first time, I'm here. It's a kind of and we see how talk. And Hemaa, if I'm not with a boy and say, then so, you know, yet, if you're for that mind. Mommy, that for you. Thank you. Yes, so for for mommy, if you're not you see what you said, you and for create a reliata, create, but don't create, really, and no game and the you. And what was the other was you? You're so crazy. Yes. Abibirem, Tiasia, the year of the Hemaa, Abibirem, Hemaa, away. That's how they know. Asantehene at the kind, Ama, the back, Bako, Bafo, and the next, Bafo, Sepan. I will do what I said or no, and then Kyeame. To Asante the back, when you go so for the car, now they were and Mark or yet tried to be Amanawas at the basically. That's how I tried to me. That idea of what they said, Afia, Hemaa, that was fire. Faso this year now to me at the two am I Asantehene a better action and they said Asantehene
ɛde ɛde sɔ bebree ɛwɔ ɛdɔ ɛne akomapa ɛma me ɛfɛ Hemaa ɛsɛ na ɛfɛ Hemaa no ɔyɛ ɔhene ba na ɛsa bɔ nsu otumfoɔ nyaeɛ 1952 kosi 1998 ɛbɛka na Afia ape ahankoro mmienu kosi akono ahankoro mmienu na wɔfa ase no na nipa ɔyɛ ba baako pɛ ɛnso so ɔsi ase Nyankopɔn ahyɛ no ɛnanti onya awoɔ nkoa edu a na nkaafo eti na ka obi ani sɛ sɛdeɛ ti na batampa sɛ deɛ na nkɛnyɛ Afia ɛnso Nyankopɔn adaro ɔkyerɛ saa yɛfuri ɛsan amaanema ɛka ho dɔno ɔno ara no bebree mapa a na ɔsan yɛ US ɛdɛni efie a na wɔfa wɔm ɛna saa nneɛma nyinaa bɛn ɛdze ebere na ɛbɛkasa bori kasa sɛ early 50s no ɛdze ebere na apem ahankɔ aduonu no ɔyɛ ma nɛsa bɔ so ɔmaa no dwumadie sɛ ɔmɔmɔden asɛ ɔbɛtete yoga Asantehene a ɛna Afia kɔbi ɛmaame ne na ɛfɛ saa deɛ a yɛwɔ fa yi de maa no no na ɛnkae bi mu a yɛ aka atoɔ sɛ bɛrima baako bi a ɛyɛ Asantehene otumfoɔ sɛ tutudii no no na ɔbɛyɛ daa ase nti na ne wɔfa ɛyɛ sɛ wɔne kan bɛyɛ tete no nti wɔde sɛ dwumadeɛ no ɛhyɛ Afia Hemaa asa nti bɛrima baako bi a ɛyɛ otumfoɔ sɛ tutu ɛbɛka ne nua no ho ɛne kɔdwa afɔdoɔ ɛne ne nua panyin de sɛ Afia ɛwɔ Kyeame Afia hɔ ɛsiane sɛ na de sɛ Afia ɛyɛ nua ba a ɔda hɔ yi Afia Hemaa ɛna na ɛyɛ ba panyin no onya sɛ dwumadie sɛ ɔno bɛhwɛ ne wɔfa ɔno anema ɛne ne nua nkuma kɔdwa afɔdoɔ ɛne bɛrima baako bi a ayɛ Asantehene ɔsan bɔ mmɔden asɛ ɔbɛyɛ baapapa na ɔde n'ani bɛhwɛ wɔn nyinaa so sɛ ɛbɛyɛ a ɔmbɛda didie akomapa teteɛ pa ama wɔn nyinaa baabi a yɛfie biara no wɔn aho sɛ sunsun ɛne wɔkasa bɛyɛ condense ɛwɔ wɔn nyinaa mu yɛno ɛne sɛ ɔsan abɔ mmɔden asɛ ɔbɛtete wɔn wɔ kwapa mu a wɔkasa bɛkasa strictness ɔbɔ ne nyinaa ka ho sɛ wɔn bɛhwɛ saa nneɛma yi nyinaa ɛma ɔno ne nua no ɛne ne ma sɛ dwumadie yɛnua baapanyin Afia Hemaa antoto n'ase koraa eti ɔbaa sɛ saa deɛ wei soso ɛboaeɛ ɛma Afia hɔ ɛda ani adodo a ne wɔ fie hɔ nyinaa ne wɔn bɛka ho nyinaa yɛnya ɔhaw biara yɛn sɛ ne wɔn adi ka aka sɛ fie hɔ ɛkɔyɛ asomdwe fie ɛdɔm na baapampa deɛ ne deɛ ne ɛkɔyɛ na nipa dodo a ɛwɔ fie hɔ nyinaa wɔn ti na ti ma ka biara ɛno ara na ɛda so wɔ mu a ɛyɛ abusua nyinaa ɔbɛrɛ wɔ mu ɛsiane sɛ na ɔno pɛ na ɛyɛ ɔbaa paapaa no ɔbɔ mmɔden asɛ ɔbɛhwɛ ne nneɛma na wasɛ n'ahyɛ sɛ ɛbɛyɛ a ɔde ɔdɔ bɛbɛ abusua no nti nkɔyɛ bi ɛne nanafoɔ ne nanankansoafoɔ nyinaa wɔmanya esu ɛne ɛka bi a ɛde sɛ obi bɛtumi atwam ne titiriw ɛyɛ ɔdɔ ɛne adekumapa a wɔnyɛ firi ne wɔ fam a wɔde tete yɛ sɛdeɛ adekafoɔ n'aka no sɛ ɔbɛka adaase bɔ firi mu ekosi nsuta ɛne amɔɔma nyinaa yɛ abo ɔbaapanyin Afia Hemaa a ɔda hɔ yi ɛda biara ɔne ba ɛne nam ɔwɔ firi duro nsuta wo amɔɔma yi no baabi biara na ɔne ne nuanom ɛne anaa na wɔfa asefoɔ yi anaa wɔn wɔ akonnwa ho biara wɔn mmɔden asɛ bibi biara ɛbɛba akonnwa no no ɔbɛyɛ dɛ ɔbɛbɔ mmɔden asɛ ɛbɛka te sɛ yɛ ɛyie anaasɛ yɛdi afahyɛ anaa bibi biara ɛyɛ biara ɔbɔ mmɔden asɛ ɔbɛka saa apere no na ɔde ayɛ afutuo ɛne kaadu ɛne prahyɛ ama abusua no
any phone now. There are your say, or dog, the bar, Nini Nayo, and a man, or say I say, Obia, Edna, the Frau Maxi, and then grab it, be out of free. But I was there, but we feel that you feel Kusubo, you feel Bobo, you feel Asibo, you feel Momako, Obia, if you have the Sudan Obusa, a same Rusu, and said, Abia, Yentini, and Kamasa. No, and a man, as I said, Yamami, I am Yaba, I Asantehene Yaba, Kyeame, no, I am Matu. Then I said, Abibirem, and we will my say, I did myself no now. So let Matty Asantehene, no now, here, the shooting by Linda. So two for it, our costume. Then I did answer, say, fish of frog, near my Abibirem. Any gun of what we are saying here, and you be a escort. And only Santi, I have done my job of Rubia. Give me up out that way, and it's a tail. Abrana, Usha, or this is my dear service. Today, then now you look at them, they don't say, you're free out that way, and a graduate. The woman said, oh, dear, and said, yeah, never so. And carry my way down to yeah. AT103 center. So I think today, my chico, my stress and money. And no, and there, then now I say, it's like the atom. Yeah, they are here, say, the human dear of the year. I think Asantehene, and then there could be a friend or two posted. When you would be to say, I did not have a woman, then they didn't watch it. When you have more several, I have never confessed. Now, anybody was spoken. You saw my answer there, you said you should have come. It's a self study man of reality now, and not any I know. The Obaapanin, the Dina, now put on 2 days old, the forever, Saturday, 2 I and then, like I said, Musia, the four, and back, and I can't swallow and I'm now, ya don't want to say one pound, what the buy, mammy? Yeah, Nana, Obaapanin, Kyeame, Margaret, what's in again in that holiday? When you are power, where I don't know, Missy, a man of Bussy and you want dance here, baby. What's up, yeah? Aya oda ade busia ani atofom esia hasabre say ya chichichi ya we na ye di ya mame ya nana ye mi aba Madrid watching empamo adansie and minamina come so small ba yana radi Yesu Kristo ma ne betina ye mu na see a baby who ever do pageanty. We are no free from Dada. Home my church again. I'm a young party and it in count. Say, Namua and I am soon. Say, I can say you frappo. Our exchange and this room. Yameta, Yamoba. Namisu Sumpon Yam and Yeti and Itini and Yawodia da. Amen. Amen. But when I'm home, when I'm going, Nayan Quanti, what do I use to my the bonfire, the Amame. Yanana, Yenia, Margaret Watson, a radiation will shut up. But who more I know we answer yet. If we say, Umputo, necessary, and say, Amen.
Preko enim sebe odwampopo bi esi kro ni mu awase wadore sra tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam behin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no akode ebrensi am awotua ne nsem mojabumo ni hu bi duanani wie klaman wo ye sofo kra wo nyeye bi tontonte ye no sane ye fa nyansapo abone ntakra na mane ye kese na ntakra abone de fanyinam kwatere kwa mada woro ma ntuma ye fe ni din de sein ni din de Obama akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam the first ne honhon hia na America sa sebe ka ya twere ni mu nyame nai ebu afaso enye de ya twere ni mu twa nyame sebedi akone bekwen bodi atwede na se kofi nro ni ya aben ntime nyina ni mu ampata na wo yade ya